awon wasem ani ahudri sem de ebi ikoso wo ye wiase mu ebusuafo enye se mikei na de amame kofa ensem no e wo sa kwan no eso ene se eye na wache wie ya eyi bi ekoso e wo eye Sierra Leone kro no emu Freetown Kent kro kakra bi friend Kent so ena asemi ekoso na according to eye video yensa aken ye abemu ebi a susu se ritual killing si bi na nam so ma na ehwe ne nkwa ebire ebusuafo kwoto ni mu nso mo faise wo mu eye ni ye yo no abemu anu mu se da se wo mu kwakosie ne kwa aduoku no edi ye ne rituals no benya ne ho ene ne fa hunde de atena biasem de na nko wo mpene ne kana ne honhom kresua ne honhom ahode bi enim ne nti eye owu obi a wewu no a woda adaka mu a yapagya no se ye de no ko musie no wama adaka no wa yere tese wo mo ekura adaka no mu adane da no mo ade akopie esie kromu a eye nipa kro na wo odi ni sa ewuo no anase mpo no nipa kro ku no etimu kosi se wo mu wura dan man sana wo makwan ama wo mo sena adaka no etimi eyi adaka na efi wo mo ekon so edi esi wona no na ene ede akoye ensem kese a amanfo a tese wo mo serelo na epie mu wo Ghana man mu obi a eka won nsem na ansana mechire mu ebie mu amamoden ehon enti asene enko video yi emra sesia for sure, I want to say that. Correct. Look at the goal. Look at the tonton. Look at the tonton. Na tonton the tonton so. Look at the goal. Don't go corner. Corner. Look am. Look am. Look am. Look outside cam. It's outside cam. It's outside cam. Na the other corner I can so. See am. Na the other corner I can so. Look at the other corner I can so. As you know that the blood not go steady. As he exposed. Papa go to tell you thank you. You don't go na corner back. Nebusefo se na meka na pepe sa so na wonso wodi weni akohwe bi na eyade a eye nsem da ho ewo ebibifo ya mamremu ne enindie mu se sunsum no wobi wu a
won koye ebi wo ha wewu pa unim se bibia to atwa ne kwa bewie na nso nyama baku mienu bi kire se nipa kro no a wewu ndo se wewu a onipadua pa de honhom biem no na se ne honhom enenam enkwan eche anampo timi befie ebeduduma obi kro atimi sum obi da ye se ni se ntina mi na me se ni se a se enokre mu no ebie de akira amahu se anokwasem se ade na wo mu hu ye na se de ye saman na wo mu hu ye de okan na enokra wo mu hu se adekro no eda ho na meka kosisu se ebi wo ha nipa bi etimi ewu betimi etimi ye fe no atofuwo bi anye ni wuo na wefimu obehu na se efie wotimu no na okeka nyamabo obehu na efie no nkofo bitimi se mehia no ha mi tese ehun nsem de eye bebre eye ade a ebibifo emu na taisi a tese agitumu se eye ade a wo ho a wo bi wu a ne honhom timi assign de chi anase mpo no so obi ne ku no krampo ne honhom timi sign de chi ebe kire se wei ene kum anase wei ne di miduma nti ebi wo krampo be hwa ebi mama mre no so wo mu esie obi a didi se ye ku no anse no wo wu a obi wa timi de sekan eka ho obi timi de nsaka ho tese amamre de bebre na no no wo mu susu se nipa no ekọ ne nkrechi anase ye kosie na otimi san ekire ba bedi eredo ku no adwuma otimi de sekan na tata no ema ne kana num nsem a tese there are instances a amanfo prove se ebi esipen no nipa no pe mu kana num asem ewie no so eto ananam ewo nsente no nanam so emasa gidie we ewo a enu nti no amanfo edi eye nsem we echi edi aka se abrante se yeku no ye de no eye Richards nti na tese enam so ma oyire ono ankasa na daka ye de no atum se ekosie no tese defe won se bi wo ha ukweyi ase evidence wo utumi hu se adaka bi wa epeja utumi se emu aye duduru amatese wo mo kura ne mrante ketika pa wo mo abeti a wo mo ahode wo mutumi peja de ba na tese wo maka fa kwa wo mo entimi movie aje amamre bi anase nse bi egufom ansana so wo metimi movie a wo metimi movie ntenu bi na akode di e wa brante yiye yo ase anipa abodompie di ekira akohu se wo mo muso emu no wo mkopie mu se efie ho a du ho ansana wo metimi eyi adaka na fi wo mo ekonso ansana tese de teche no nsem no efie kire no se de se de okunu no fie no akopie no etimi ebeto dwana ne niam no se ni scientific way of proving it there ebusafo no de empenifo ni munie mintimi nka se etimi prove scientifically true and say nye true but won mafa any gidie mu before the true ne wo no and say no any prove anipa etimi gina so then ti say efie yom kopie mu ho no nipa krom koto no ho no wo mo kire so no di nipa na wu nti na da bre ni mu no wa prema yeda koto no say wo no betuma jeli no say yentimi jeli de akwa so nsem de ne ka ayeka 99 say ya ni beja no na aye akekakeka na akosiba ni niam no ebusuafo mi bi say is it time say your structure say honhom nsem say ye gidie enti no ye de beka ye mransem say mpo obi fom honhom kwam a ye betimi achi na tum ana say beja no we de asem bisa meja e de amamo ahwefo de wo fa ho bia no bomodia na fatwa ye e wo ye comment section ho na bia mu nso no share video we on all the social media platforms follow ℂorpse wo Instagram, Twitter so @ℂorpse_, Facebook so ℂorpse. Bosum phone na amowusua me na me de ensemi abesumo. Momodia na share so na subscribe to your channel. Makramunya.